Say per se who say a handful of pay and come more. Obedriano, Nanata Chimahene, Esuma Nipa, and Manipa Bank, Ransa. No more catching a nation, and I got 2 for us until they said. And we are, I don't know, go to a wayna into bar, Fafi. No credit. O 2 of us until Henny, man who ni pass on any Crofugina, who ran and touch my henny, I him fee. The Mura Hono, Sabi Oko YouTuber. Now he said it or more a tomb a wa two. Some we say we are so dear in it, baby, I will be as dear in it. A giant shall be dear Shawansa. A radia woman Yansan in him dear. Obedum ye Yansan in him dear from Kwa. The penny for the Ebekai. The baby near the Asu driver back. Now she would then Munyamaka say. We are so dear in it. What the name Amasu dear Henry and Saka. Yada was so I am some way we used to him. Amen. Amen. Patonti, the best I say ready. Pastor, yeah, that's it. And I know, another prince, I will feel another fee. Another prince, I will feel another cancer fee. And what you know, media or Hinba media, so also Okasawo. Asantima pa ne wo asantima UK so ha say asantima UK no okay and old burgers so or happen no and e wo Evans 40 TV e wo Nyansapo e wo Obenita Adepa and Nyansapo so ha say Magra international mine also ha and away plus one Royal TV and a Royal TV ha say Pema ha and I be say ti e wo TV ayo am for TV so what there say Chemu news so ha say nti e da ya be say e wo JTM so ha JTM so good say e to yan safra mu na mu nyina maba ne fefe so every minute so aje the film prancer na so America betima can confidently say Nigeria nana tachima hene anamu ejina nana do ma hene anamu ejina otumfo asante hene anamu ejina nana fami bafo so to prancer hene anamu because me ne omu na akasa ntime kasa de ministro say sa asumdwe abuya ene ya hia wo me fi ha wo prancer ye be kan omu nyina ye ahoe ena nkonya ne nyina preso because nkonya no enya dia omu pe aniguase ye omu pe se ye nyina ye be baako na ayet se de emre bia otun fa sante hine ba ya obeduru nkransa ha nana adima kodom ka oduru ye no se be se hu se ehemfo no obupe nkamomu a obeduru ye no nana tachima hene esuma nipa ama nipa ba nkransa ha no mo ka che nana otun fa sante hine se amia ada na wo ko ndure wanyina enti wo ba fafi no kreni otun fa sante hene ma no huni paso one ne nkrofo nyina wura na tachima hene ahimfie da mu wura ho no sabe uko YouTuber ho na wo hwese de omo etom awa tu na otun fo sere na tachima hene sere no moni agye na ese ohu se na ahonka wo sa ade no ene e pese eba tachima hene na
nkwansa hene otumfo asante hene ene anadoma hene ebo mu ntem ti se de na natimi sori konfante otumfo otumi ko ayibe krum ayibe fo timi ba ho obetuma ba tachima betimi akọ na chese yahu se nkamba mu abagana na amayefo so asua go se firi nananom mu na amayefo so asua enti ehia na ye be solve problem a ye nkura no ya create dia ma ye nkokorafo ye ehemfo no na ye be solve se ye nkura ye jai pe empayefo no omo hu ni asem omo so bibia be kofo ti esremu amo ha gina se me na nam gina kasa mana na mama mkai se ye solve na please owa na kwanza hin so tu prince tachima prince di ogolo kwanza prince di na me ponte media ono so asante o hin fie oni ansa ponom obo so kasa na ya asante man akasa asante man tv no na UK munyina mbesom na mama yehu se yene na munyina akasa mana na mama ne nkura munyina kwanse ye meso ho ade ne ntina ne munyina mo hase ne asem no asolve wi na to na de tum nyina mani ama enkrofo a Congress amu foreign country omo different country international no nyina so maboaye mpa ma asem nyina no abedo na daachi bia mbosan hu ebiem no na hemfu no nyina wo mbi ye nyina ya trasia ye didi ya toyemu ama bibia so enti ene efrem a tumanim se bibia so atwa mestre media fo mo ha eye abonofo no ene asantefo progress za asem ya kan wie enya dia fena obisu di ko trabo ntete se na ya akonka no na wa condemn ade no na wa sa akofa ohene bi adi na tem akasa sei to okokasa se broni bi kosom asema ya kan wi na okodi ohene otumfo atemwa bo se asantini bi so onso ye blogger onso besom abedi na natachima hena temana na do ma hena tem anana na nkwansa hena tem enti ye besremu amu media samu ha sei se modi asem papa beto media ai bloggers ni na no mu nyina jeje asem hu fe ama bibia so atwa ti we dey frame a na kakra wo no ntina obi ati anse kan bi ene hemfo na kan bi na to na dey too many na maboaye na bibia ai bobo ti ba no mesi ase na me bia ni nua no so akasa kakra complaints bien mimi yangu msafiri mimi ana msafiri da munyina asese ewe yebishia wo Mr. Nick danso abia ha yende bonus mimi yakwenyi Mr. danso abia Mr. Nick tina me na yeshia he na nsen ohwe media he so na bono ene asante tawantaw bi wo yentam kakra usha na enua no asante fo ba betu bi amae na yeso abono fo yeso yakotu bi ama so mama kasa nyina anya tenti isadanso abia wa fra busu nyina so wo hwe me benkum me nifa bon se binua kitwa pa prince etibenchen isadanso abia me tie mfimfini wo hwe me last end so a me nua ofra sante hini fie ohene ba so tibenchen habi ti se mu hunu ankambo ye nyina ye kan ho bom na mesre me nua no nyina se o tie se de me nua pa prince o kana asem ya ye mpesa asem ye be wia ye be firi ha na binuma kugina bebi ye interview foforo eno hwe ebasa na ekubu Mr. danso abiam de numas ti mesre be se
so after here so who interview bi kra ma ne hu se nasem a wo kan onkofa ntwitwi bi amfa mba na kotia techima hene atia sante hene akotia na nadoma hene ne de onhwa bisu tincha mo fa kopija ne de aba ti kakra mekani nyina ne se yemfa aseda nyina ma Mr. Danso Abiam so wotima kan nyina ye ho bom de ye kan nyese bia ye shedan chemu baby mo amofo baby a yetia yeti Mr. Nekifie no hwe nsem trofo ya begu abibire mi se mo de camera ya capture mo nyina mo ho abeba bontra mo ye nyina hu se enye de ye kan kuntompo bi ana antro ni ye twatu nipa bi so ye nkamu mo a wo ka kire eti de be kakakra nyina ne se mesrebe se mesrebe ani die kwanso a Mr. Danso Abiam de akosa mpaifuo miensan hwe Ghana akesifo miensan pa ni wako benchen yo eti se Mr. Danso Abiam man kan hu mu na kire kofa ba ani guase kese pa ne wato yesu yam pese ani guase betu nti wo frɛ baby ase wo bia ye jai de ne ye ye de ye ni die kwanso ye de ma na fu de ma mpaifuo miensan me kasa anye tentre besre hade hia me pa srebe tie de minua ohene ba okay na unso munni hope na me kan say srese de ohene ba ka kire ya yesu ya kan ye de a kire ne ma bia ko gyina bontin bi so okoto ayampie bi e de akutia me hene aye techima hene ana so bi so koto ayampie bi amana kutia asante hene e ohene ba ne hene ene de basa tasukoko obienu ko hene ba ntranse se onhwe se prince obekasa ma na tra ni wura saa da so mesume nhwe se ohene ba bekasa ma na kutia mi wura ene de meto ha mentime ho ase ti kakra meka nyina ne se mesre mi nuanom se eye nkamu asundwe ni Mr. Nick Afreya Okan nyina ya bu kakra mo se metimo say mais sur ma carrière fois les mineurs NSA ça la bêche avec la séance mais elle a no tout fort elle a la tête ma main elle a la domaine c'est il y a été et mon frère c'est un homme c'est né et papa nek esisi asemi amanka mu abai c'est emre atwamu no siemu bi anofumye etra sa na fuya nje bibia obenfanche sanse ya dikan akasa bebi asadi emi ya pe ni ken no bibi o ha yesi bi nsi bi enkamu aye aduma enim se de na ye ni nyina no ye dia support bi se de emi ya na ken se sebi obi ano enkotra obi hene enim se na wonkamu we wodo entina ba be de be na beba nek oba benima watimanya akonya abishiaye yanka na tenten ya ka ho bu se minu ya pani prince memeka ho ya makwan emu bia no entra sa ahemfu mensen na sempo yehunu se obi eye bibisa ye be frɛ no se de minu ya na wo ka bibise enhwe na bi anu entra obi hene ye be ka bu ni edi nkomo tie mu se bia bibisa ye magina fidie so nkasa na mo ye beto sa afri ni pakro da bi owo bia ye be friend dan chem se he ya ka de wi enti de wo de ba no jai na mo enya fidie so kasa na bra no so ye be hwe se ewura nek dan so wa ye we awie no obehwa amanka mu aba infomiensen ye mu se be hia 9 pun braza hene kan na 7 previous ba ka be nwo bu eno so beboa amankra na ye wa chiri no yesu ani age se ana techima hene ana sante hene ana doma hene beni beti ti buda ko a ben masu na guema ya yi die chiri die
nkyerɛ koraa bɛ yɛ yɛ no ɛbɛyɛ de sɛ saa asɛm bi si nti yɛde obi ase yɛnhwɛ ne yie na obi ankɔtena baabi sɛdeɛ yɛde aba yi sɛ wote aburokyiman mu wote Ghana ha yɛn nuanom brɔgafoɔ ɛwɔ akwantum yɛde dwaatoa ɛsrɛ bɛ yɛsɛ woayɛ bi atwa so yɛnka sɛ woayɛ bi atoa so yɛ a yɛwɔ ha no yɛsɛ sesei no yɛpɛ sɛ asomdwe ba nananom ntam nti bɛ so yɛbɛsrɛ bebree sɛ bɛmmoaeɛ yɛne bɛnyinaa nka mu na saa asomdwe no ɛmmra sesei mpuntuo yɛne biara ni asɛm sɛ mpuntuo ne yɛne no wɔ asɛm sɛ bɛyɛ a takyima wɔdwane kɔ n'anim na nkora nsa so di akyiri na ama nkurasaman ne takyimaman ne boroman ne asanteman anya asomdwe ɔtumfoɔ kɔ adako no ɔda na ɔdɔma ne da na sɛ dana takyima hene da yɛso yɛ ada mede ma sɛ You are 10. I remember Steve. Yo, busuafoɔ ne nsɛmsɔfoɔ didi nkan so me nso mɛfa akɔnya nso na madom ase ɛbɛ adefɛfa yi nyinaa hu ne ha yi ɛyɛ yɛ ankasa yɛ nua yɛade nyinaa yɛ papa Mr. Abiam da nso ntini ɛwɔ ha na me nkasa pii menim anamo a sɛbe Mr. Abiam da nso watu afa asɛm yi ho nsɛm yi a akɔ soɔ no ɛyɛ adeɛ bi a yɛkɔn kɛseɛ paa ana Ghana nyinaa gyina no ɔnyɛ asantemam ne bronko a nkɔmmɔ bebree akɔ so ɛwɔ akyiri me nua Prince wɔ ha ɛna me nua Prince baako so ha ɛyɛ Nkransa ɛne Takyima me so me wɔ ha na yɛ nyinaa asomdua abua no nti na yɛ nyinaa yɛ wɔ ha nkɔmmɔ a akɔ so wɔ dɛm no akɔ so na yɛ nyinaa nso yɛasom wɔ akoma pam ɛsiane sɛ ɛnyɛ bronko na dɔkronko yɛn Nkransa nko na Takyima nko ɛna sɛbi dɔma nso nko yɛn nyinaa yɛ abusua baako edurumi bi a nsensei no etimi si ne ba yɛ de yɛn a nipa na wɔse yɛka na me so me fa akonya nso na me nuanom bi wɔ ha na nka wɔso mo bɛka ho na nso biribi nti ɔmo antimi ameka ho sɛde me nua Prince wɔ ha yi na nka me nua Panyini Spiritu ɛne Sidunum nyinaa ɔmo nyinaa nso sɛbi ɔmo hyɛ santehene ne yam sanse obi ɔwɔ asantema mu bia no santehene na nanom no pɛkopɛ sɛdeɛ obi ɔwɔ sɛbi Nkransa anaa Takyima sɛ wofiri no so wofiri hin no wɔn so ɔna na ne Takyima hene ti yɛn maburu no ayaba no yɛn na yafa tia sɛ yɛbɔ yɛn nananom ho ban ti me nua Panyini akasa ana me nua nso akasa yɛn nyinaa so ndue bua na ifiri na ekuri no me ka de ato so bi sɛ Mr. Abiam da nso yɛn nyinaa yɛ nim di bere ɔwɔ Ghana ha ɔfrɛ yɛ a baabi wɔ bia no yɛntimi ntwɛna no wɔfɔ sɛ yɛba na anamo a yɛtu nkɔmmɔ a yɛdie no yɛntimi yɛ nyinaa yɛ nan so ne yɛanhyɛ mu ka ama nka bo mu no anyɛ adwuma ɛne ne yɛ ama koraa na nkɛyɛ na yɛka nyinaa nso sɛ asɛm no yɛbɛtumi ahyɛ mu kana na yɛbɛtumi ahwɛ amansisi ma paaba ɛgyina yɛn nsɛntwerɛfo yi so a yɛ nyinaa yɛhyɛ mu bi nti yɛsrɛ sɛ yɛn mpanimfoɔ a yɛdedadeda no yɛmɔ mmɔdena sɛ yɛn nuanom kumanom bi no yɛ a wɔn nso wɔn twetwe ntɔkwa bɛfii no yɛbɛhwɛ ne yɛnom akasa mebɛ yi me ne mmeranteɛ hena kasa meba no no ɔbɛɛ tiwa ne asantefoɔ bloggers Biscout me nua wɔn nyinaa no yɛbɛhwɛ sɛ yɛne wɔn nyinaa bɛkasa na obiara de ne tu ato fam na asomdue yɛ a yɛwura Abiam da nso ɔpere sɛ ɛbɛba ne nkyirima no yɛasom no yɛ nyinaa yɛta akyiri na yɛ nyinaa nso yɛabɛdo yɛ ho na ɛfiri na akuri no wahye yɛbɔ sɛ ɛnɛ ɛnwie yɛbɛkɔ so a didi yɛ ho nkɔmmɔ na mmom kakra a me nua wɔ ha yɛde ka di nkɔmmɔ na mmom yɛpɛ sɛ baa abɔntene ma amanfoɔ te aseɛ ne sɛ sɛbe yɛsɛ obi ba wotu mfikyerɛ wodiri mpamu da ɛnyɛ ɔna aku no sɛ obi bɔ odi aka asɛm yɛkan no yano duru dwom yɛwɔ yɛ nuanom bi wɔ hɔ a so mu fiti biribi ase a ɛyɛ deɛ abusua ne nkora no wobɛnya asoɔdenfo wɔ mu obi wɔ kora a wobɛkan gye sɛ wonya berɛ na wakasa akyerɛ no a ɔyɛ no na gye kasa kyerɛ no bɛ mu a na afei bi a wɔgyae
nti yɛbɛsrɛ yɛn mpanimfoɔ no yɛbɛhwɛ sɛ nkora no bi mu hom ne so a ɛduru bi a ɛnyɛ ateatea ne ntɔkwa ɛne obi hyɛ ne fie na wɔfafoɔ no ɔde yɛ n'adeɛ a wɔde bɛba nso ne bi a bɛtɔ abɔnten awie nti yɛbɛsrɛ sɛ yɛnom yɛnya agye atom sɛ ɛfiri nnɛ korɔ yɛano ntia Nana Dɔmahene yɛano ntia Nana Tekyimahene yɛano ntia Nana Nkoransamahene yɛano ntia Sɛbe Santehene a yɛnnuanom ɔma ka nyinaa nso ɔmo mfa ebuo ma yɛn na ɔmo yɛ mfonso a sɛ mimi hunu sɛ ebunu ni bi blogger bi aka asɛm na nya a mefrɛ mi nua Prince Aboramane sɛ bɔmɔden a menim sɛ tokuro bi a wohyɛ bia no ɔyɛ na gana obi hu nipa korɔ ɔne na kasa saa nso na asanteni bi a wɔn nso yɛ blogger so ɔwɔ abukyerɛ hɔ wɔn nso ka biribi na ntwa yi na wofrɛ me a me nso kwan bi a menam so bia no mefrɛ na ba sɛ conference call kra na yɛyɛ na entiase yɛ adwuma a nyina yɛ di ho bɛkyim esan sɛ yɛsɛ afruchi ne akofo bi abiem na nyina yɛ mmoa na yɛbɛhyia biem no na yɛ asante ne bunumpuntuo ene sɛbe yɛn kɔsoɔ ho nkɔmɔ na yɛba bɛdie na ɛnyɛ ntɔkwa na yɛba bɛsiesie bɛtu maka no ɛmfa mfa so biara mmerɛ yɛ nti mi so menkasa nkyɛ pii na mefa akwanya so na Mr. Abiada nso yɛda n'ase esan sɛ anamɔ no a wotuo no ɛdene enso me gidi sɛ nkonnwa ne abosom ɛwɔ aso ɔmo na akasa akyerɛ no ɛna manne yɛnyina yɛde ɔsia yɛ ɔyɔ oni brɛ nso ɔfrɛ yɛ no bia ntimi antwena no anwɔfo yɛnyina so hyia no asomdue nko anti kakra me nso meka no yɛnyina yɛ tɛchni ama afei no fridge na ɛkɔ ensam yɛbɛte afa bono ne asante no bia no ɛyɛ nkɔmɔ a ɛdi mpuntuo ɛbɛba Kwanza kunya Tekyima kunya nyina nete nyina mujina echi asante kunya tejo nyina mujina echi ha Nana Dɔma umejensa Nana Dɔma so ko so jina echi ha anam ye ke nyina no se ye kodin ya na nya ne bone so papa so ewura ne anso aji ofoje ba beto ha adi mai se asumie yebesi bia no ozu odine mo pompo oni ese woyo ne ose asanteman ngoman sese asem bia betontem na mpo bibia ba oginem se maguni die odwe no sisi ato ne nanano manaso ne yake bibia wi aba jensa no ana sateng ne nkwaso ana Tekyimahene nkwaso ana Dɔmahene nkwaso Kwanza ma yin nkwaso no ben patente se ni dwe asa yeso ewura ne kwaso age ono so ne nkwaso o ma ne patente lo be so mbia nye ye ni gire ne mma iba ye share media friends o ne be media iba be di le chibe ba ba ka o yeso e won kwansa e nyina ye nkwaso media fo be nyina be gina he be nyina be nkwaso ba be wo buchi abon fo ma asante fo ma bia nkwaso bia so bibie ma eni ye nananom de kan se mo manum se ye kan fia chinya bofo monum nunu ma de ye ni mo na mesum na mo fa mo ni na ntachi na bibia anya boko ya ka se bi bibia yi mansa da mo de mu se se man to ni film re ya ko so bi Tekyima botwa botan de nchi bari babu do Tekyima do abare kan kan ya ni na manum bi ta fo buso ni wase ne ye shiaria ye bibia wie no ni wase wo ye hu interview echi wo ba hwitim wo ba ko tra ba bi so benya enka de yaken ade bete na fo frasa so ba bi na ne danso abia na ni mabiase ama bia kan ya ye wo hen ba bro pass mi menka se mun ko tunfo o ba no be ya no be mun ko ya ke ya